Arefo sama mu nyina akwa babiom nyansapo ene egusu yi. Yegusu a ewo ahensi mu ene yi samre bu aman titrim ena ohonso. Otwedi ampon aye adom a sisi wono ebenya ohini. Ebraso se opanyina adehye yi no se womra na obesuan fa nkyere opemso tumfo se tutu no. Yebefa no kɔ na yede ne fra patem de ne kɔ kyerɛ tumfo na afi amamre ne amane ese efata ho no wokɔ na okokoye. Enti nana owusu kokɔ eno no ande se eno so nya asem keto na ma remfi se ye ka tete ma bakwasem dia na ese opem so ankasa eho na ne nchi efiri a ne nananom ene ne maamenom nyina no enti tetrem kuro no edana kuma so a kyese won nani ekuhu yie pa woni hu agro kra enti enyi a ohini ebepiem wo hoyi anase ombenya nanen a nana owusu kokɔ wobeso afene mu na wosae na afi wakwa kodi ndwumadi na ese beye nikasem sanse opemso nso benya nsem aka no de akyere no no de atunufo sanse kuro no ayi wono ankasa ne kuro a esa ada na koma so pa samre de obema wanya baba bedu opemso animu a wakwa akoso afene mu na wosae na amamre ne amane kwaso no wi a yagina tumu se bo aman tetrim anase tetrim hene enne no tinana owusu kokɔ ena afide waba bidura yemfi no moma yenko na afi yemto aso na amamre ne amane no yenti mfimfi amanati ebusia ko yi ni kama na ko sia patem oye no ade nyina patem nyina enena ebra so ne ba be sewa se kwa da man kwa no asiri bi ahye o ha wi ya omudene ba nya be sewa sa yo ma kwa ya to Hanyadi. You have a cat attraction. You be kind and come to see it. Your son is so funny. And come to see it, one stroke, no living. So, this I come to see a bar of Peprano, ordinary, you won't pepper. Now, and come to send that in the Bible. So, I really one sooner and one and never go. Ya tosum yenu ya ba se ka chene se yewura no kranko no pe no kranko so wo kan no preche no dia ene na wo ni choko enti ya sane se obey on show yi na oni yewura eni no pre no ni bi no kra ne ho meto no afeso ene tumi no a ya de ma no me ko impuntu asoka no ye we hye no se ni ko impuntu obey oheni ti so ba no oheni a enkwara no bedu na wo no ombenya adwuma ye ombenya adwuma so ya asodwe beba ono so na so meto no ama ekro na koso enti otu fọdụ mwebu sa abusuya ane nananum edizanem de laba yesra se oba personal wasi bi action c'est-à-dire il n'y a pas pour kai ako sa yezo de la se enam se abusuya fo apreso na nananum so edizanem de laba so bisi bi je o sa ye beslewo madaroma the trip e wa wadia wa okru ba ko a dimu e ma o na on pese kuru betam panji na ye besle se ma the trip pan na osi bi jo mo bai e do mo ju achi ya inim so betima ye bibi enu tin da dom bebe e fi the trip edo anu wo ba no kono na ho hia akonya ho penisem eso eno no so sua ba ye won ene wo de ene na wo de ya akonya ho penisem fe dia bro ye woni no busa ye cheche ye onya ma ye dia no ba bi betete akam wo be to kwase ye kase ma kuma etumrika iba be kase ma kire ko do se kwa be se utia no watie ni ye wo mu aye do ba no tra ye ya wo mu ne be ka cho se ye we ma me dabi wo ye ma no na wo dwiri kro no na wo dwene
Santema ho ɛntakɛseɛ deɛ sɛ wɔasoro bi a wotumi ne hene no tɛtɛ bi ɛne wa ne te hɔ ɛnim sɛ deɛ mo si teɛ deɛ wɔgyidie wɔ mu sɛ wobɛyi wo so bɛma tɛtɛm afa ntomaba afira obi a ɔne ɔpere yɛ na ɔyɛ ɔtamfo yɛsrɛ ne awurade ma wa ɛyɛ wo nua aka na bata nipa bebrebe bɛba hɔ biaba a wɔnya abotrɛ wɔatie no mpam nipa ɛma ho yɛ wo woyɛ ɔhene na sɛ ɔho yɛ mu a wɔnte nsɛm ahennie bɛyɛ basaa yɛwura wada ama sɛ abusuapani ne akonyafoɔ ɛde na ne yɛaba ɛsrɛ mapa ɔsi bi tio sɛ ɔkɔgya ne ti na ɔma no ban na ɔsi bi sɛ ne ahennie ɛboasetɔ ntoboaseɛ nko a ɛhwɛ bɛku hwɛ nipa hwɛ w'anim nipa no bɛba yɛbɛka ne anim akyerɛ wo hwɛ hɔ nso yɛserɛ wo papapapapapa ɛyɛ sɛ abusuafoɔ no nyinaa yɛ ko ne mpanimfoɔ nso apene so a yɛwura adaroma manokwan na ɔnsi bi nkyerɛ wo ɛnɛ wo nipa bebree ne wɔ na efi a ɔbɛn mu no sɛ ɔmo fi de bi ade deɛ otumfoɔ kutuo yɛ bia ɔde ma yɛ na wo bɛ de gyere sɛ gyere biara wo bɛ tu nipa a wɔde bɛbɔ wɔn ano hwɛ sɛ obi de di wɔ saa so fana sɛ wɔte kata so mu a wo ma kɔm ne ɛkan a aba yɛ ne bebree so no yɛwura so wɔpɛ saa deɛ no wo bɛ ma ɔnokorɛ deɛ ɔnokorɛ esuo sɛ wosɔre a santehene wɔne ma ɔyɛ hene woyɛ saa wakonya deɛ biara bɛyɛ kɔsɔ gyama nti yɛbɛserɛ na otumfoɔ wɔdaroma sɛ mpanimfoɔ no ne abusuapani ne nkɛsɛfoɔ nyinaa yɛ baako deɛ ama wona na ɛsɛ bi akyerɛ wo ba sɛ deɛ nananom ka nipa bebree di w'akyi metum anim ahomia me papa agya pɔn ɔbena pɔn no aso a ɔto nkyɛn fɛ no pa enti ade agoro no ho hia wo nyinaa nya abotrɛ ne ɔmo ntena hɔ afei ɛtɔ so mmienu ma ɔno nyɛ tietia wo fie ha sɛ ɔba yɛ sɛ nsɔre ma wowie no na ɔmopɛ ɔba bi atena woyɛ saa deɛ wohu no hwee na mmom woba abra no dɛ yɛwura bɛtena se bia na wɔ ha deɛ a ɛnyɛ nkyɛ woso bɛhu amanneɛ no ɔhu amammerɛ no na wɔtumi de abuko no ma yɛwura na nasom adwo no ɛwɔ adaroma panyimfoɔ de naba sɛ yɛsrɛ anokwa no ɔsɛ bi nhyɛ wo woba ne buo ne ahobraseɛ woda fam ma ɔmanfoɔ no tietia wo so ɔmpagya wo a na wɔbɛyɛ hene wɔ wo so na wokɔyɛ ne meyɛ adeɛ a na ɔfa musuo ɛno deɛ wobɔ sɛ nkyɛ ahennie bɛfono ɛnso no woba fam no abrɛ ho ase deɛ a wobɛtumi adi hene no ama ho atɔ yɛwura daroma pɛ so no wansi bibi nkyerɛ wɔ buo suamanneɛ ne ɛfi asɛm yie ɛnyɛ sɛ woyɛ tikya ni nti wode mmara na ɛba bɛyɛ adwuma ɛne deɛ ɛfɛ ne hene hwɛ ɔnam yie amanneɛ ne amammerɛ ma ne hia wo papapapapapa nananom bi ka sɛ ntankɛseɛ suo ntankɛseɛ gye ne dinini paa menkasa bebree yɛaka no mea mɛbɛ fie na mene wakasa ɛwɔ wadaroma ɛkyɛm deɛ panimfo anya bi aba wadaroma bɛdwatiɛ na ɔnsi bibi nkyɛw ɛnɛ yɛwura ma kwan a wakɔyɛ abɛyɛ ɔhene ahennie titiri sɛ ɛbɛsom yɛwura sompa afei wonokwadie afei wabotrɛ asɛm bi a bɛbɔ anim biara wotoo bo ase a woyɛ dɛn a bɛhu nokuri wo mpanimfoɔ nso a modi n'akyiri seesei mobɛsua de n'anim sɛ mobɛkyerɛ no akyerɛ pa mode ne kɔ fie no monkɔkyerɛ no akyerɛ pa sɛ moakyerɛ no akyerɛ bɔne na ɛte ka no na mo nyinaa nso na ɛte aka mu ɛwura adaroma pere so na ɔsi ne bi kyerɛ yɛyi wɔ a na no ɔma nso awɔ didie kɛseɛ awɔ mu ɛne ɔnwura wo ɛsɛ bi yɛde tumi ma wo na nyɛ tumi no a na de hapɔ yɛ tete no yi atete ɛyɛ kabɛhwɛ wokɔ na bibi twe mu a wogye tumi no wɔ yɛwura hɔ ɛma ɛnyɛ sɛ ne nyinaa no waa bɛtwi sɛ wɔti titi sɛ yɛde wo atena ama yɛtrɛ sɔ no awidie
nsi asɛm anyɛ nyinaa ɛne kasa a ɛdɛ ana wo mu a wo di wɔsi wo ka sɛbi ɛmu si na wadama abusua ne ɛbɛnifo de wo mama wadama pɛsɛ ɔyɛ ma tiri bi nso asase nkɔ baabi a ɛda akonnwa no yɛde yɛ akonnwa no yie ne agya yɛ kuro no yie ansa na bɛyɛ wɔ awo yie yifiri mu koraa yɛate sɛ ɛsɛ yɛ kyerɛkyerɛ mu da biara mokɔkɔkyerɛ adeɛ nti wo deɛ no deɛ woyɛ adeɛ pɛ sɛ wotu no bɛyi wadi wokɔ pension deɛ ama ho atɔ ha pension ni a kyerɛ sɛ yɛsra ma wode a te asɛ sɛ wogyina mu saa agye wo na me yɛ ka deɛ wɔbɛgyina deɛ wansom ɔbaa ha mmienu mmiɛnsa de wansi ade sɛ wode wakoma ne yɛserɛ bi ama a ne ɛho sɛ kuro no ne akonnwa no ɛne hia wo ɛnyɛ asase ɛne ho na ɔwa sɛ da wakoma so woyɛ daseni ɛsom nti hwɛnie sɛ ɛsra ma wode a na yɛ akonnwa na wobɛdi amire wura no no sɛ ɛsra na wode akonnwa no ma a na wobɛte no na wayɛ kakrakaa titiri ayɛ ma wokɔ no hwɛnie na ma wɔne na fɔm na wo nukwan bɛfa so a wobɛgyekye kuro no ɛnyɛ asase na wode som wosom a deɛ aka no nyinaa ɛbɛka wo yɛwura adawoma sɛ ɔmde no aba asere bi ɛsɛ bi ama no na soma no sɛ bi nkyɛ wɔdu Oja ha kete na nso gya ha deɛ yɛwɔ n'ase efiri hɔ soso na kwabra bɔdu ya afrɛ sɛ na akɔbɔbɔ ɔno ara sɛbi na yɛafrɛ ɛna wɔwɔ no na asampo ne afodoɔ so na asampo ne afodoɔ ɛno nso so ɛ eti asampo ne ka sɛ wo na ma ta na wo ba sɛ de eti asampo ne ka sɛ sɛbi wɔn ma bi bɛka nkyɛn na o sɛ na ɔba ha no no yɔm ọwọ́ ime ebe wo ne. Ṣé sẹ́wọ̀n ọ̀rẹ́ bá gbọdọ̀ ẹ̀nà wo sẹ́bi asante ṣùgbọ́n asante ọ̀bẹ wo nù. Yọ bá ti fún yàtọ̀ fún ẹ bó tó kọ̀ mọ̀ tíráàpù yẹn so. Ọ̀sẹ̀ náà wàá ti fọ sàǹpọ̀ ní kàtàkì ẹtì ọ̀bá ọ̀bá oṣù ọ̀pọ̀ tíráàpù yẹn so. Yọ. Náà wo àpàtẹ. Yọ. Ṣé sẹ́bi oníjà wa ṣe the trim. Bẹ́ẹ̀ni nso kàn ó sẹ́ bẹ̀ẹ̀bi àwọn ẹ̀tìrà nù yóò wọ̀ n'akọ́mọ aṣọ wọ̀ hɔ. Náà sàbọ̀ ní owó ní maame abẹ́sẹ̀ wá. Ṣé náà sàbọ̀ ní owó ní maame abẹ́sẹ̀ wá. Abẹ́sẹ̀ wá wọ́n tó bẹ́ wọ̀ fíẹ̀. Ṣé abẹ́sẹ̀ wá bẹ́ wọ̀ fíẹ̀ yìí wà? Yóò. Ṣé dẹ́ sẹ́bi nkọ̀lá ẹ̀mí inú náà sàbọ̀ ní wọ́n á kó ọkọ̀ kẹtàkẹ́ tì ní àhàyẹ sùn nù. Yóò. Ọ̀nà ọ̀gbàrá kò ní àwọn Yóò. ọ̀nà mẹ́nánà nù. Ṣé sẹ́bi kọ̀lá kò ní àwọn yìí nẹ́ ọkọ̀ àlọ́ tó jẹ́ wọn nánà nù yá fẹ́ níyẹn yóò rà díà wọ́n bẹ̀ kápẹ́ ní wọ́n ti wá ti. Ẹnu ọdí ọmọ kọ́kọ́ àdúgbò àyẹ̀nà wà á yá àmà wà á bọ̀ àti bí ẹ̀kún àkóyá náà túmí ní sẹ́dí. Ṣé ẹnu àdé kọ́fà ní báyẹn nù wà á má kò ní túmí ẹ̀mí ọ̀rọ̀ ọ̀hún sílẹ̀ kò ní túmí nù ṣé èsì tiẹ̀. Ọ̀sán wọ́n bẹ̀ yìí mà ní ọ̀hún sílẹ̀ èsì tiẹ̀ wá ti. Ṣé wọ́n deɛ sɛ bɛɛ ti a sɛ bɛka kyerɛ wɔn ano no. Abatire jase. Èdè yẹn lọ́dọ̀ ẹ̀kúnyà. Bàtọ̀ nana owusu kọ̀kọ̀ ọmọ mi sẹ́ mi fa ne tuyẹ yi. Ẹ̀sùn paa mi nananom bi sum yẹ no ẹnu a na mi bẹ to asoɔ. Mi wura ẹnumonyam a wahyɛ mi nso mi de nkuredie ne ahobrɛaseɛ ɛna bɛ sum wɔ titiriman ne asanteman. Sɛ wofrɛ mi anɔpa awia anadwo anaasɛ dasuo asɛ mi pupu mi ti a mi to ntam kɛseɛ.
aseɛ so ɛde firi da a yɛyi me kyerɛeɛ wohwɛ benkum ne nifa sɛde tetereman nkwadaa ne mpanimfoɔ ɛsi di m'akyi na ɛyɛ nokwasɛm ɛyɛ anigyesɛm ɛmaa me ka biribi sɛ nea ɔmo ayɛ yi me soso menni wɔ mo hwammɔ kakra biara me nsa bɛsom biara sɛ mede boa ma tetereman ɛkɔ soɔ no na ɔmo nso hunu sɛ gyidi a ɔmo nya wɔ me mu no ayɛ yie no me soso mɛyɛ adeɛ a ɔmo ayɛ no ɛyɛ m'anigye ɛma hohoahoa ɛyɛ nokwasɛm ɛnya secondary school nko basic school sɛ wɔwɔ nyinaa mene nananom tena ase a deɛ sɛ yɛyɛ de boa biara no bɛyɛ yɛ afam deɛ ne yɛde aboa ma nkwara na ɛwɔ akyiri no ɔmo soso daakye no ɔmo abɛyɛ sɛ yɛnom ebinom nso atra yɛnom saa meda ase sese sɛ wohwɛ a ahwɛfoɔ yɛwura ɔpem so ɔtumfoɔ si tutu asantemawura no wɔne naberempɔn ɛna wɔn nyinaa asɔre a yɛba na nana owusu kɔkɔ wɔnom ababɛkyea no ama no mɔpiafo yɛdi kaka abakɔsɛm kakra de akyerɛ no sɛ kuro yi a yɛka ho asɛm bu aman titirim anaasɛ titirim kuro no ɛte sɛ ɔtumfoɔ si tutu nankasa ɔno ara ne kuro a ne nkyi ɛfiri hɔ nom nti wɔmfa ne agoro nti sɛ wohwɛ a ɔno ara ma ne mu so a wɔba na nana wusu kɔkɔ waba na afei waba bɛma no mu ne ɛdwɔ na wama ne tiri nkwa ɛwɔ ne dibra sɛsɛ waba bɛnya yi ɛwɔ ɛhɔ no ma ɛnya asɛm ketewa nti sɛ wohwɛ a na yɛ sɛ santen na ɛwudwa no mu a ɛyɛ ɔpem so ɛna asɔre a wɔba na waba bɛkyea ɔhene na anaasɛ nana mmom mfa nkyɛme ɔno a mmom ne ɔhene nti wɔba na waba bɛkyea nana ɔmusu kɔkɔ na wama no mu ɛne dwo na afei watumi atoa so na wapɔdi ndwuma ɔpem so ɛna kyɛ sɛ waduru hɔ no mu awia anesa sɛ muhu yi a aberempɔn no dii kan ɛna wɔn ba bɛkyeayɛ afei ɛna ɔhene nankasa yɛwura nankasa ɔno nso aduru hɔ no mu a kyɛ sɛ ɛfɛ kɛkɛ akɔ no yɛde wodi hene na ɔpem so nankasa sɔre na ɔba na ɔbɛkyea ayɛ sɛ biribi wɔ so ɛmu di nkita ho kakra koraa ɛne amane wohu biribi na ɛkura no wɔ yɛabɔ ne mɛti no mmienu nyinaa ɔhyɛ ne den na yɛde nkita ho kakra wɔ hɔ no mu a wɔnom to aso no mu akɔ nana ɔwusu kɔkɔ ɔtiri nkwa ɔhene no akɔ no kɛkɛ abusua na ɛreɛ sɛ wohwɛ baabi a yɛduru yi a na yɛ sɛ wafa ne ho awie hyɛ n'ahenkyɛ wokuratuo ɛnyɛ mwanwa wohunu ɔhene bia ne wokuratuo sɛ ya ɛyɛ sɛ wɔka akofoɔ ɛwɔ asantemantam ho a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ne kyɛ kɔnmuadeɛ yɛbobɔbɔ ne nsa ɛne deɛ bububu ne nsa so a ɛnyɛ asɛm saa bere yi wɔde n'ani akyerɛ mu wɔ nana konadu yado a wɔtɔ so mmiɛnsa asantehema ne fie ɔde ne ho kɔ akɔkyerɛ sɛ madam me nana me nso ba sɛdeɛ titirim na aboa man titirim mu me na meyɛ ɔhene wɔ hɔ no na agya aberewa afutuo bi nso wɔ hɔ a ɔno nso de ama ne nana sɛ wɔnyɛ na wɔmfa nwasa ne sirim na wɔnkɔ ɛmfa ɛnkubu ne man na biribia ɛnyɛ kamakama sɛ wɔtumfuo nkyi firi hɔ deɛ a na kuro no da n'akoma so deɛ a ɛneɛ na ɔbaa ahema a wɔno nso yɛ ɔbaa atan deɛ ɛneɛ wɔn deɛ ɛsi ne srɛ so ɛsi ne nan so na bonkoto dwum na n'akoma nso bata ho yi paa nti mo a mo ntena se na mo nsusu nkɔmɔ a wɔne nana owusu kɔkɔ ebedi na efutu a ɔbɛsa ɛde ama no ɛwɔ no wɔawie no a wada n'ani a te sese deɛ bibia bɛwie a akɔ no wɔnyɛ afo na pakan kuro ne tuo ne n'afena ɔde edi asa edi ehim kaka kyerɛ sɛ asantema mu adeɛ hu sɛ ɔhene bi afa ne ho saa no ɔkurotua a ɛwɔ sɛ ɔka asanteman akɔfoɔ no ho asrafoɔ no ɔka ho a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛsisi abɔntene ɛna yɛde ne apia yɛde ne bɛtu kurom na yɛde no akyerɛ sɛ boa man titirim hene ɛne ɛnei nana owusu kɔkɔ ɛmaare mfi sɛ amammerɛ ne amanneɛ no yɛkyerɛ nti sɛ wopɛ sɛ wohu a wobɛhu na wompɛ sɛ wobɛhu nso a wohu wei a nana yi nyinaa yɛde no afam
yɛde na hyɛdɛm yɛakyerɛ no asa sɛ wobɛsi afra ntoma sɛ wobɛsi akɔ ha no sɛ wobɛsi akasa ne nyinaa yɛkyerɛ ɛma mu nimdeɛ nya mu nimdeɛ ɛdom so kɔ ansa sɛ woantwe yi a na wode w'ani kyerɛ mu manhyia a yɛ amammerɛ na nkasa na aboboa no na konwa so a na anhwɛ a akɔ akɔgu ho fi na wakɔto na wakɔ akɔfo abusua ne sɛ aha ɛna bo aman titire mu nso yɛde ɛhɔ ahenni no so besi nana owusu kɔkɔ ɛni wɔn ɔyɛ bo aman titire mu hene nyansapɔ yɛwɔ YouTube wokɔ se ya bɔmɔden subscribe share na like na ja comment fama yɛdi ne yɛ abusua pani owusu aduomi ɛna akasafiri ne ɛyɛ nyansapɔ yɛmfa mu nsia na yɛna mu nsia ɛbɛhyia bi